Brasusam edikan ti aduonu nan. Na Aroma no de wo mu nchichemu nie. Aroma ne Nadab ne Abihu, Eliasa ne Itama. Na Nadab ne Abihu di won ajanim wuye a onima. Na Eliasa ne Itama bedi asofo. Na David bu won mu. Sadoka ofri Eliasa mamu ne Ahimeleka ofri Itama mamu. Sede won adwuma yodi bia tie wo won som no mu. Na wohunu Eliasa mamu merema no mu atitire bebre sene Itama mamu. Na wobu won mu. Eliasa manya mpanyimfie atitire dunsia. Na Itama ma won mpanyimfie so nwotwe. Na wobu won mu ntonto so. Yenum ne yenum. Na kronkron bia mapoma ne Nyankopon mapoma no firi Eliasa ma ne Itama mamu. Na Nathanael ba otwerefo Semaya ofiri Lewifo mu no twerɛ won. Ohene ne mapoma ne osofo Sadok ne Abiata ba Ahimelek ne asofo no ne Lewifo agyanom mu atitire no anim. Wotwe agafie biako ma Eliasa ansa na ɔretwe biako nso ama Itama. Na ntonto a efiri kane no yɛ Yoharib de. De etie mienu yɛ Yedaia de. Harim de to so miensa. Seorim de 9. Makia de 5. Meyamin de 6. Hakos de 7. Abia de 8. Yesua de 9. Sekania de 2. Eliasib de 2. Yakim de 2. Hupa de 2. Yesebiab de 9. Bilga de 5. Ima de 6. Hese de 7. Hapisis de 8. Petahia de 9. Yeheskel de 20. Yakin de 21. Gamul de 22. Delaya de 23. Masia de 24. Yeni won adwuma yo dibia sɛ de won som no te. Sɛ won hyɛne Awurade fie sɛ won tromo ade a ɛnam wɔ agya Aaron so baaye no. Sɛ de Awurade Israel Nyankopɔn hyɛ no no. Na Lewi ma aka no de Amram mamu, Subael mamu, Yedaia, Rehabia de, Rehabia mamu, Yisia ditire, Yishafo mu, Selomot mamu, Yahat, na Hebron mane Yeria, otitire Amaria di ho. Yahase etoso miensa. Yekamiam toso 9. Usia ma, Mika mamu, Samuel, Mika nua Yisia mamu, Sakaria, Merari mane Mali ne Musi, neba Yasia ma, Beno, Merari ma oye neba Yesia de, Beno, Soham, ne Sako, ne Ibri, Mali de, Eliasa, na ono de onima, Kis de, Kisma, Yaramil, na Musi mane Mali, ne Eda, ne Yerimot. Yenum ni Lewifo ma sɛ de wɔn panyin fietie. Na yenum nso twe ntonto sɛ wɔn nuanom Aaron ma no ara. Ɔhene David, ne Sadok, ne Ahimelek, ne asɔfo ne Lewifo agyanom atitire no anim. Agyanom atitire sɛ ne nua kumaa ara.